Yo, me mommy. Me papa mama. Ma wone so. Me ba so me ba ya. Me say me ba me kumasi na me hu abaya bi ne ne tenai. Ya duru ho bi aba na wachi mo da. Ah, e friend Ajiwa. Ze me hu no. Say atitena. I say yetiti wona nyinsen bai. Mo tete ho sen na nyinsen bai. I say me fa na me hu. Wona ne twem pana no. Wo shia no iya ben. Me shia no the year 2018. 2018 ya. Yo na ni shia. Yo. Ntimi hu na me ne ne hye ho anyinsen piem. Ti nyinsen piem no. Me say nyame adom. Ye de o ye firstborn. Ti firstborn mu no nanka me hwa asenkaja. Na me be ye adom. Ne janka. Ya ko hu abusua na ye ho ade. Me say wo ye no. Okowo ne maame onyinsen ne ba no okowo ne maame ho embemusuta goso. Ti me ye de omo frɛ me say Ajiwa anyinsen da aka no. Na me nso ncha de owo fie. Ti bronya ni mu na me dey me koi ti me koi na say aye ni gisem ti me koto ne wofa no ne na busuafo mo bai to bia bai obehu me na say eye se be ma na ti nya ba fie aba we say no kure se ne yira wo na me koi ti uma na say se de busuafo na si agi me atumu no na say ye ti ho se yire ekru ne yire se je titi ho anaja yin sen piem dum I say, aware na yo uni 2018 mbachoy and I say yin sen for France aba mbachoy say on so sisimu nye lazy yo to aso e nti ya na say yin sen na ba na yes way and the commercial no way abra me ni mienu pe Sampana Hospital naija na me nchaade o de way krana e mienu mbachoy naija o de way to de wo ye no na aka me ne mienu pe sa abra na me popi afim na girl no ma me nso ni papa yare e wo mem tina papa ma me ne tini papa no ho hospital ti omuyi ni free hospital no me ne no mienu pe ne ba fie ene no krani na ayeden me be me amti yi na nka obi wo fie kra nka adidie kra me ndi ho enso misi mebu ka kire Awurade se Awurade boa me ise dia atu no obey meni boafo bia obey bia na wanka sai dia adwuma me ba to drive me drive ko technical aha wawa na mudi nsem hu okwan so no to aso nti nyame adom mitimi fa akra no edware no se de o se se ye ji akra ye de akra ba fia ye dware no siesie no bia de na da bai wan ne maame afirim ne maame mfrim sa abra na papa ne yare na ne papa yare ga ne papa nti na ne maame hwe no okay nti wa da ne batai edwa wo ba yo mo kobu atopo bi eni ho te enwa adwuma ba ye je nyame adom me hwa akra no dware no ye ne bibia o se amamre bia o se de ya akra foforo bia de me de me ye breso itwa ne be ma twai maame a mixan mamre so mo kirem se menya akra no me ye amane ye se ye twa ne be ma kama ai kama neja ye de tititi wa na nyi se foforo ba ana me fa so ana nyi se foforo san ba hey who of years ai ba so mo 32 years 32 se o mama yensa se free 2018 ya be ya e ya ni obe wo ade na mapa wo ache ba so dabi na de ade ya oba no se de adwuma ba so tun don su ade na ya mo ha dwen sei hwe obi nkasa wo ni nyewu ba se mo ye mlante ne maba wa nkora nketo asa na mo ma awo no di mo animu bebre sa no a wa bra bona kodi wachi be 20 years se nyame amamu a wo bebre mu papa 32 umami ensa wo kaka ko tachima no po nyame adom oba na ye den ya otonsuo be kakra nsuo no wonton na gu so wonse wani ma ye obebe tachima fo bere wani ma ye obebe asre wapanta wo be patopa wasre ya wa chire driver fo ne atopan de to aso nti ma me we mu na za me ne tititi o eja nyame adom me de nkra na sa ko gu school ma nkra ne mienu eko school pani ne di kan ko school
nti chere na say ketwa no ai do depending echi no ni mumi aka na say ye be enso onso be ko school nti me de ne koto school mo krono kwapra ti e na oba ne chere me say ba bia panini ko school no ase ehwa ayi no hu ni nti be ya me nsisa no ti panini no me de ne koto different school na me say da bi se me de ne kode ya me come here nyina ai da bom na de ma kofa ko sa nti ba no me ne ti no ge no yo bi a ompe se be kana asem so wa ya ade na akoka na ni buafu ene da no na ni di ona ni di woni di maami woni di maami mi amti yi se me kire kronoma na se makro bia na etia maami ma bre mi kodwom kodi dwaba cause obi ntia na me tranti ade ye de maami me mfansi wo wonu ma de ye minimade ye mani hade ikodi dwaba na masan de aduane sisu ndi sisu wia na masan de ye gina so awufu no oba na adwuma ne sei ma me se ne fa me ne se aso bi ncha me tena nti no me fese me pese ye ne ntem no madam no nso adwodwe no ho even na waduro kra na eni bio me ame kokrom koto waduro to woma uni waduro nso ma me ensa hey na momo dia na hey ya na hey mati atomu ana ya wasere we ya jabra safari bombo grant we ya damn shit case we ya damn shit ya damn shit pa na wo be ma no wakoto waduro me pefo fra ma wate ana emeye wa hwehwem omo motete ye ni mu anwen e de emfa do tie mantentia for say ni mu a omo so atopa ye nkwe ma me nti we nyina me koto we oduro ne je ne ma wo se obaade ye no biade wo de boa ma me makoto matotobi me kase efie ne ma yankofo biade mfa nya aduane ama me ni nyina ni wa me aba na kame no ni nyina ni wa woni bie na obuo kakra wo se ge ne de ma me no ma me obuo ni ho atiatum woni me ntokwa se wa ya ade amakoka no ma me ene ntokwa de timi so me box enu atiti wa tize wo mo me kwa ma me mpie mfiri dem ho na wo ye masem ma me ntina me fa baabu yi se me hu gay ma me nye masem me nye masem wabodua pen wabodua pen wabo enua de waburu me bi pa ma me wabodua pen enua de waburu me bi pa oburu me nua na ma hye na ma na dane omso oba adai maame mi amtie gate mi sisa me ntade egu water closet mi no wa flash e de na tia so na woni unya usia no na woni ni date no wa hu sa red flags ibia se oba no ye alababo duwa maame wa na suban bia design kire me enti se basa na ya na me de mani aton kra no maame mpapa wo 18 children no se ne na se mpapa se ne wo be 64 se ene to papa djuma no so to ade mi nto so na se ne na se obi be ba se Mr. Donko ba ne me de ya ma me nim unu anom no me pa so omo we oye wa kwantu enti ma me me ni wu se me kwa ko ha enti se ba na se nto kwa ne ba ma fo tim bisa se enti wo ho abo ho so ana mesime mo no so na mo kra ni nti na nya me fe se mo nkɔhwe o yeso asan akɔ wo ha emo ame nti kama akoma so ade nse nko omre ne ho ase na nko onya din na nka me yere me nko ho abusua na me nye de me nye ne ho ade na wadwuma yesa wadwuma ne za tutom adwuma tutom se kura me ka se ise mitifie no so na adwuma no oye se na entokwa sem ne bae no maami se wa hwim maami no koyi ne ho nsuo ne se o ashtown wajai nje ba asa no se maami ne be fa no maami ne fa efre no ma ne kotena obi nchen na okotena ho no so wa ansene ho se o how be na do ba papa se o how e de me bae ne se me second bon se ye wo no se maami anko ho eno de wia me se me nim mom de so kom maami ho na se side na kwa apende a
say ne hwe mu ne bema mu medwa ba akonam say so me ma nti apo ese me nua no mu nyina obia ye na dwuma obia nso ni time obeba betena me ho say me behwa akra na me bia omo transfer na free we won aye de aba se be ya obenya yare se na che se on pese ka akoya akra no okoya ni surgery me ba so an se o de mo de ni free girls won ba na se me de ni koji na se bia ebeye ai bia o ma de nkra no abaya no hwim no nkra no we ise nkra no me no ma me ho wo ma me ho we girls half girls ba so enti 2% ka ye de akra ne ba na wo de ne ko hospital na why ne behwe no anu ntina no hawi me dia be da mu se mommoa me na nka bayo wa no na bayo oba no mra no me hwa kola no me ba so na yenye sa akra ne hawo no na wo de kodi pa ne bra me ba so se ge no wo wai ise ge na hwim wo kwahe ise wo hwim no e ba sa me ko bo ne maame amane ne maame ka kire me se onim ba bia ne ba ne wo na wo mfre no girl no mo frɛ na munya no me frɛ na minya no last time no de different life frame o frame no me frɛ ni pa na ka ate me na asase na nipa na opeki ene me kasa enti a kire no ase nya ga ne maame wa homa so hello mama oh me ma ya no pa chona hu te say radio dumo pa chona so boko e da se pa friend poni ese wo hu nti apo wo hospital kafra abrantie bi timanim ye friend Joshua Donkom ye adwuma SOMPA TV so ame mi so no babai wa won kola amiensa de won finfin wo haw kakra o sabi eburu ne hwam tinko pese ye de akra ne free go so ba na ye be ya akra na duru wono so twikai wo se won so won ti apo tinka bai wa ne mere akola no said ye be bi kra ye be je na to ho abata watra ne ba no ho wo be ye to pia fajan ye hunu no wada woro ma ante ababa wo ba no he no wo na me mpacho bi sabe man so na net enti ono so ba bi o wono so nkyere wada woro ma wo se onim ba bi o na kra na hwim ni suban na ensam ne de me ntime nka wo na che sabrantie wa betra me ma me ono so wonye abrantie yi ye sise kira me ba ho na me be cancer ma mo kwa mo ba pam no mo nyine SOMPA na nte wo kina wo mama me okay me ba na me jeno me nyam se doctor nti me sra wo me hwe su shefa ye muya wo mo ya na o madikan aba ne abetwetwe yani matena konwam ne se na ye de asem ne gu musu nti me sra me ma me fefe me ba ma me se me ba dodo mate ye o ba pa mate me ma me ene me ya wukula da ye timi abu akula ne sa hey na wo de etenya me ya adoma me ne ma ba me so me ni ma bi suafo ye ba ba ho ma ante ene ya ha wo de dawate wako hospital abenti na nya hoden no na wo kyena me hwe wanim na bra wate me ba dodo nya me hyira ta kola nti kwa me ba dodo me nya me hyira pa se wo ba wo de ebu ati se di ama me ma me susu me da master pa se mo so mo antie ba akofo de me ntie ne da we ya prosifo ayi abetena no me ntie wo no nko ade ne tie wo so de dodo me se case ni kura wan pa ho so ame wo de wo kyena me kan nyina ya da ase me ba to you me da ase yo Joshua mami swati mami hwe enke hu yi on enke oba na enke di asem e ba asema make on isi kuta babu wa bo ne pe mami e kwan age odi me nan so oba otimi so me mu aw se me si mami me kuta babu se kire na me adoma na me mmoa na enyine me hia Joshua kasegu akasem no wabo na me mmoa wabo agi Sylvia da e kwan mami de me nsa ka ne say father otimi so me mu me ji me wanyi mami me oba na ho de yesi se mabu ajewa se me bu ajewa mami se bi nke bi anka me dam se nka me de se me ka se me di ajewa chi a nka nyesa me timeti hai ka bi anka me wafiase na botere ate mami ne to ho kan de no me sre na me sra so ya me kokuta bible se ko ya sorry me costume na dum chi edua adumo adumara kwa aw na me aduma e kire na me aduma sire na me say o ma de panchie na sa de panchie because Stephen Adum chedua de ye nkyerɛkyerɛ ye de mamo no se wo gya nkyerɛkyerɛ wo hwe se si wo ba so bro ne dia ene ye gya sole no na kwategare cause nkyerɛkyerɛ papa we kyerɛkyerɛ mo no mami so tu mu hia tu me tun sa bro yire dia na ne obekom
eti Joshua nyabotere Joshua yambo china nyabotere na wo china no ntina che se bro na wo bra kora no no so adwane wo ma nku no wotu ehu oden we a strong boy wo so obem so obebu no wo bebu no maame no enyo ne na wo papa e akra no ti o ma wo charge no enyo ne na wo akra no na no de no na papa ni free even papa no asede e se papa ni free Mary baby wo ya adwuma baaye no ejewa ne papa emfa maame ne ba and stepfather maame o ejewa de me kai papa ne maame ne papa ne je phone ni free maame ne nsem se me nya nkwase asem na o hu me hu me ni mienu yi se even papa wo fie Joshua yentwa so papa ne so beba ono so beba tena enti yentwa so ate na yentete hu nkete me se champo